so. Aba. You owura je chegbuache ene ka na asem ogina nsem bi so se biribiara wo ne bre oso osuto a owia mo so owia nso gba osunto ni nyina ne se biribiara wo ne bre wa asase so enti magina sa akwanya yi so na mama wakwa abasroko de waba kenkan me dwumadi so kenkan me bre ene yewe enti sa bri se wunua bi yure fi ne ho a mesre se obebo ne nkai na ya hye dwumadi na se kura you yeri fi ase de na yakwa abasroko na mede ma wa hwefo a biribiara se edu binada na nonum abonkuto di a bibia wo ye no uja oto ho na aba be kan yan ho ne ya Kenkan Guasohantan homa na fe yesua mu amane ene amamre bibibiara esese yesua fa homa no ho yesua ne ya de aboyen abrabo dwumadi TY Baba Shop ene Anane Jacqueline Enterprise Major Pharmacy ene ebu yenchidom me de brew binada biara ene nti ebo nonum a mesrew se sabri Kenkan me bre hwe na wankwanko ye dwumadi foforo biara enti se yero to so akwan anim de a mrebɔ nkai mpempi na nkrɔfo bisa nhoma ya Kenkan rekame ya se de na nso yankuto ne Kenkan you wopebi ato de a Anane Jacqueline Enterprise na bia ya oye ni mbobo amoni no nhoma yi bi wo ho akusika ene Guasohantan open nhoma foforo bi nso a obetume de wo request abetu nanim ne ebedi hu dwuma ama ne bonye de nkura enti wo ba dudu bia opebia nso yebesan enya ama wo you me yere kwen anim a na yebebo ne tofa kakra na wotwe etwa mu ehefa na Guasohantan die nkokosi mfoni edikan me hui se na ye wo asante mampon na honom na ejanane ene ne yere sewa ewo honom saabri nimu na ejanane nya akrata bia osegbo nsu akire wa fi nkran abren orebo na mane se wonga man kwan kakra wa adwumam na opesa nko na adamfo bi ekokita wo kosra wo yonku bi wo ho wo fiu a wo betinchi nkuro nim kakra esan se wonim ho na nka enigedi bia ewo mu no wonga tumi aye na eja na ne yerete na anya wonde esan se afini osegbo nsu kopue nkran o ma mehwe won anim ye nti se na nka adwuma mu ama kwan se koje wa ahome kakra na nka enna ne eja na se wo besra won na fei won so wotumi no udi nkomo bi ye safata na fie ni jebi mpo ha won atumi eje kakra enti sa na eja na ne antena so kra sa biri nimu ha na kire se ono so san kire wo no krata se ohia na ne nadi nkomo bi nti amono mu ha biribi oye no onyan no mra ansa na krata no mponkonkodu no na eja na ne yere sewa ahyehya ato wodeda wo se wode aware sem bi reto osegbo nsu anim efa ababa bi a wo friend afu agima ho anenti so osegbo nsu nya fi nkran baba bebi asante mampon a ne yiri nikan no mfa sa aware sem koto nanim bokoboko osegbo nsu ba bedu asante mampon obedu yi ahenmachen na nena tiwu no wodan nim ode aware sem to nanim nanso osegbo nsu aman so ha wampene amono mu ho ana na eja anane nso beto so nti nkomodi di nemu na eja na nte ase na enti a na be ise orenware efu agima ani nti ono so suma se no wonko frɛ no wo fabu edumra no mra meka bi na one na ne wo fa asenen bu edubai wo tentam ankosi aga enti na ne yesese wo ya na se wotie osegbo nsu asem honom no me da di pefe se anye se bia efu agima ayo bia bia onye anase biribi na mmom wakwa konyo okuapini ba bia wo frɛ no akyerɛ enam sa akyerɛ ihu nti no sompe efu agima na ebusuafo anase ne papa ne na eja ne na enso mpese wo besum na kwakoto ba bia okyena bi wo beka se ono won na won aye na wantumi anware ababa anase wantumi anware obi opɛ no na okyena bi ode onunu bi aba benunu won nti woje tum se saa na waka nan dia wo bɛkɔ na won akwa bisa akyerɛ na chi na fi amane bi esefata bia na won aye fi saa afa ni mu hodom no wo besen kɔ nkran ho no segbo nsu afi asante mampon aba nti akyerɛ aba besra no obesra no ma na guase wotena ase no nkomo no twetwe ne fi asen kakra na
nsɛm no bobɔ ba no na ɛnyɛ akyerɛ dɛ ɛsiane sɛ ɔsɛ ɛbɔ nsuma no te ase sɛ ɔkɔdu asante mɔmpɔn no na ne nane n'agya apɔ ɔbea foforɔ ato ama na ɛsɛ sɛ ɔware no ɔsɛ ɛbɔ nsu tɔɔ na bu ase dwudwa nsɛm no mu guu hɔ yɛ ɛsiane sɛ wɔse wode ntoboa si dwa abua ntate a na wohu ne mmerɛbo ɛno nti odwudwa nsɛm no mu guu hɔ ma akyerɛ tie mu yie mfiase no na ɛnyɛ ne dɛ nanso yɛkɔkɔ wie akyiri no ɔma ohui sɛ n'abusuafo apene so sɛ efei de ɔbɛma no kwan ma waware no ma mpo wɔbɛtu abɔfo afi asante mampɔn no nga ba aburi na nga ba abɛn yɛ amane bi ɛsafata na wɔde aware no agu kwan mu hɔ a ɛne nti na ɔfɛ ɛtɔɔ so abien ɛwɔ na wɔtwe yɛyɛ anim nen ɛnɛ yɛresan akɔ ɔfɛ ɛtɔ so abiesa ɛwɔ Guasohantan mu yɛreka kyerɛ obio sɛ yi owusu kranten ɔwɔ kura pimini na ɛtwerɛ Guasohantan nhoma ɛne nti kasa no bebree wɔ mu no ɛyɛ kuapem kasa ɛwɔ mu a na ɛsante kasa nso aba abɛfam ɛsiane sɛ na ɛyɛ kuapemfo ɛne asantefo no wɔn ho bɔn wɔn ho manim ɛne nti wote asante twi kasa wɔ mu a ɛma nyɛ wadwene mu kɛsrɛ ne nyinaa ɛyɛ aka nkasa na ɛne yɛrepia kɔ yɛn anim a ne sa ɛne nti ɛnɛ ɛnyɛ me nkuto ɛna metea amba bɛyɛ akenkan no medin du owura yɛ dwuno poku mena meredi dwumadi mu kyeame mesan yɛ wo kenkanfo sɛ yɛtwa fi me benkum so ɛreba yiw wohwɛ ɔsɔn no yɛ ɔtewo yi a n'anim nyɛ ɔhɔho koraa wɔ ha da biara yɛne ne nɛte ha a yɛdi saa adwuma yi maabena mpɔnsa mmoakɔ abasoronko yiw na afei efi hɔ nso mmea me nuabea afuo ɔda mmea ɔno nso waba bɛka yɛn ho bɛyɛ na wɔtwe abien ne abiesa so ni yɛgu so a yɛreyɛ adwuma wɔ ha fɛfɛɛfɛ sɛnea wea w'ani tuaeɛ no ɛne nti ɔno nso memanakɔ abasoronko sɛ ɛnɛ no dwofɛn ɔno nso de ne bere afɛm yɛn yiw ɛba me nifa so a ɔno nso yɛ me nuabarima ne din de ampem daako ɔno nso wahwɛ dwumadi a na dwumadi no ayɛ ne dɛ ayɛ ne fɛ ɛne nti ɛyɛ n'ani gye sɛ ɔno nso de ne ho ba bɛhyɛm ne ama wayɛ ama ayɛ fɛ nti ɔno nso aba bɛka yɛn ho ha ampem wo nso memo akɔ aba yiw na ne otwa to koraa ɛyɛ yɛn a yɛn maame a wɔfrɛ no mama ɔkraku yiw ɔno de ɔbɛ kuropɔn kwakwadua mu a din a wɔregye no so ɛyɛ mama ɔkee ɔsan brom ɛna ɔwɔ ɔdansi aduo ɛhɔnom ne wɔdi nkesua yi mu nsɔe ɛnɛ ɔno nso se ɔde n'anuonyam ne nimdeɛ ɛne osuahunu ɔwɔ reba abɛta adwumadi akyi na wayɛ ama no ayɛ fɛ ɛne nti sɛ yɛrensɛe bere no yɛbɛbɔ ahyɛn akenkan nim na baabi biara ɛwɔ sɛ yɛka nkokodu na yɛpɛnsɛmpɛnsɛn mu na osuade biara ɛwɔ mu a ɛsɛ sɛ yɛsua de bɔ yɛn bra no yɛayɛ na wo a wo nso wohwɛ yɛn no woanya mu abapa bi na anya sɛ ebi asɛbio woresɛe wo bando bi kɛkɛ ɛne nti yɛda wase ne yɛsan ma wakɔ aba bio sɛ ɛnɛ nso waba abɛka yɛn ho wɔ ha sei ɛne nti ɛnɛ agofo mma no ɛdɔɔso ɛsiane beaeɛ a yɛn ahyɛn mu no ɛwɔ fa ɛtɔ so abiesa ne mu ɛne nti wohwɛ sɛnea yɛn adɔɔso wɔ ha na agofo mma no koraa aboro yɛn so ɛne nti yɛakyekyɛm sɛ obi wɔ hɔnom a ɔbɛka agofo mma bɛyɛ sɛ ɔno nso obɛgyina mu ama agofo mma bɛyɛ sɛ abiesa anaa mpo nea ɛboro saa ɛne nti me nua abena mpɔnsa obɛgyina mu ama kwansa sɛ yɛkaekae a yɛkaekae yɛn agofo mma no yi a kwansa ɛyɛ ntiri ne adamfo ɛne nti aware a ɔba bɛware no ɔno odi mu kyeame ɔsan nso wɔ mu ɔsan no nso yɛ akyerɛ no wɔ fa na afei yɛfi hɔnom a me nuabea fi ɔda mmea ɔno nso bɛgyina mu ama afɛre nso yɛ akyerɛ ne nuabarima na afei wagyina mu ama akyerɛ n'ankasa na afei mankasa nso yɛ medi mu kyeame na mesan yɛ wo kenkanfo no mɛgyina mu ama akyerɛ n'agya ɛyɛ ntiri na afei ɔkan na afei ofosua nso ofosua ɛyɛ akyerɛ ne na ne nua kumaa na afei ampem daako a ɔte me nifa so yi ɔno nso bɛgyina mu ama agyeman ɛne afiri yie saa nipa baanu yi ɛyɛ ni abɔfo a wɔsoma wɔn fi asante mampɔn bae sɛ wɔmɛgye aware no na afei mama ɔkraku nso bɛkan apiadu yɛ asafo panyin a ɔwɔ aburi a ɔno no wɔkyerɛ ɔkrataa bɛsi no so sɛ ɔnyini
agyeman ne afiri yɛ anim na wonkɔgye aware no ɔno ya nso bɛsan agyinam ama nanaba nso yɛ nana entry n'agya ayɛ entry n'agya nti sɛ yɛhwɛ mu yɛ deɛ na kyerɛ sɛ akyerɛ ne nanabarima ne nanaba yew mama ɔkraku bɛkan saa afa no na afei ababaa bi wɔ mu a ne din de otubia nso yɛ akyerɛsewa saa afa no mu na nso mama ɔkraku bɛkan saa afa no ama yɛn ɛno nti mɛsrɛ sɛ wobɛwɛ nwa so na watie ne yie yɛreyɛ ɛyɛ adesuade ne yɛyɛ yɛbɔ biribi so wɔ ha na wante ase a mɛsrɛ sɛ comment section hɔnom no wode wo nsɛmmisa no bɛba na me nso mɛpɛ bere na makenkan ne nyinaa ama wo ne yɛbua wano sɛne yɛsɛ fata biara ɛno nti yɛnkɔnkɔtie amane a ɛwɔ aware mu ɛwɔ Guasohantan mu sɛ wayɛ krado de a ɛne na aburi ɛne yɛwɔ yi mene yɛɔda amea mɛsrɛ sɛ wode yɛn bɛdi kan aburi entiri ne ne yere akɔnɔbea ne wɔn abusuafo ahyia wɔ entiri na akora na nabaafi anwummerɛ bi retwɛn abɔfo a efi asantiri begye akyerɛ aware aka makonta ɔsan ne gyanwaa afɛre wokɔfrɛ wɔn no wotoo wɔn ana yiw metoo wɔn wɔse wɔreba wakyɛ tiw so bio na yɛnhwɛ afɛre fi adi kɔ na odwira adi na adonsu ntobi na ase ne den wiase na ɛresakra se yi sɛ ebedi ara ne Fransefo de kode a wosi wɔto yi sɛ gyama ɛno na ama osu ntɔ no menye menni sɛ efie no afɛre san bae a ne sewa agyanwa di n'akyi gyanwa kyia wɔn a ahyia hɔ no maa wɔn adwo na afei akɔnɔbea kyerɛɛ no asesegua bi ma ne tenaa so afɛre na wanhu wɔ fɔsan ɔreba ɔrebɛkue onipa ne ne din nam ampa ɔsan maa wɔn adwo na wɔtena ase ayɛ me sɛ afei de yɛn ano ahyia agyanom ne awonom ne enti a mema wɔfrɛ mo ne sɛ sɛnea yɛdii kan ahyɛ mo ase bɛyɛ nansani no ɛnura na dodwofa na akyerɛ n'adamfo no agya abɔfo no bɛdui ɛnɛ anɔpa wiam mewɔ hɔ na asafopanyin apiadu bɛtie amanan so sɛ abɔfo fi asante mampɔn de ɛhɔ sɔfo nhoma abrɛ yɛn sɔfo wɔ ha sɛ wɔn asoma abɔfo bi sɛ wɔmmɛgye akyerɛ aware mma aberante bi a ɔde ɔsɛe bɔ nsu wabɛbɔ sɔfo no ne mpanyin nso ama wɔn atu ɔno apiadu no sɛ ɔni wɔn anim mmɛgye aware no ɛno nti na mefrɛ mo wɔsɛ wɔbɛdu ha nɔnan nefa ɛnɔnan nefa no abɔ akora wɔ hɔ yi na n'anim a na ɛsɛ sɛ yɛde ba enti yɛhyia ha na asenen na hena ne saa bonsu no nana wonkae no ɔno na bɛyɛ asram abien ni akyerɛ de no bɛkyia wo no wonkae sɛ da no ɔbrɛ wo taabu no afei na makae no ego brɛmu apiadu ne n'abɔfo no baa mu wɔkyia wie ya wɔmaa wɔn agua kwansa tie na ɛnto nanabaa ne owura ntiri ne abusuafo a abɛhyia wose nnura anwummere na abɔfo yi fi asante mampɔn bɛduu ha
wɔde bɛtoo ɔsɔfo ne ne mpanyin anim sɛ wɔbɛgye owura ɛntiri babea akyerɛ aware. Wɔkura adansede nwoma fi asante mampɔn sɔfo nkyɛn bae. Enti ɔsɔfo ne ne mpanyin atu mu sɛ nni wɔn anim mmra mɛyɛ wɔn nsianan mu awaregye no mu. Ɔbarima yi de agyema na ɔbaa a ɔka ho no nso de afuwie. Ɔkan de ɔyɛ oburuni ba a mo nyinaa mo nim no n'adamfo ne owura ɔsɛe bu nsu no. Nanabaa, owura ɛnti, agyanom ne awonom sɛ papa apɛ bi ka no. Ɔsɛmpa, yɛbɛma wɔn akwaaba. Wɔsɔre no a apeadu ne abɔfo no akɔ aba. Ɛntiri tuu kwansa asi. Papa apɛadu wɔ hɔ sɛ nanabaa ne papa ɛntiri ka no. Wose aha ne asante kwan ware. Enti abɔfo no abɛdu a na wɔatwa kwan. Enti wɔn nsam ntumpan abien. Wonye mfa nnum wɔn ahase tutu. Ɔkan sɔre gye nsa no. Yɛda ase awura. Yɛda ase amu. Yɛda ase ɔsɔn. Papa apɛadu wɔ hɔ. Yɛ na ɛnto abɔfo a efi asante bae no sɛ papa ɛntiri ne n'akora se n'ani. Nea yɛguara ne ha na ɔpa nso. Agyanom ne awonom sɛbe akyene anim da hɔ a wɔnyan nkyɛn. Enti mɛfrɛ agyema ama wabɔ wɔn anantese. Akora apɛadu tie na ɛnto m'akora ɛntiri sɛ me wɔfa a wɔfrɛ no anane wɔ asante mampɔn na ɔsomaa yɛn ne nkyɛn nkɔmmɔ bi ho. Na ansa na yɛbɛdi nkɔmmɔ no, yɛkuta yɛn nsam whisky ne ne ba nea yɛde ma no adwene. Oyi nsa no fii atwaa no mu de sii apeadu nsam ma ɔdan de ma kwansa. Aseda na ɛwɔ mu. Afei na ato nkɔmmɔ no. Me wɔfa anane se ne babarima a ɔde bonsu. Ɔsɛe bonsu a ɔyɛ adwuma panyin se. Aboa no pɛfie aba na osisi mfitiri. Nea ɔkwan da na wɔde to. Enti worekɔ obi fie a wobɔ abubuo mu. Na ne saa nti yɛnsɛn schnapps akɔtoa. Nea yɛde bɔ ɔpon akyi ne no. Oyi nsa no fii atwaa bi a okura mu de sii apeadu nsam ma ɔdan de ma kwansa. Asɛm yi yɛn mu biara nyɛ mu hɔho. Ɔbarima bonsu fidii me mfitiri atuasisi adi nna kakra ara san. Nnipa no nyinaa serewe. Nti na wahu ɔpon anokwan a ne pon akyibɔ no yɛsom. Wiɛ ɛnde efi na rekɔ. Sɛ muhu me nua no wɔ ofie ha awie o. Anwummere o. Anadwo da sum o. Na sɛbe ɛnyɛ akorobo nti na ɔnam. Enti ɛyɛ a momma ɔkraman mmɛka no. Ɔkwan da hɔ faa. Ɔkraman biara remubɔ mu po na me ne sɛ ɔbɛka no. Nnipa no serewe. Afɛre, baade bɛtu nsa no ano na yi abɔfo no ahatae. Akora, mesrɛ wo ara, montwɛn me kakra na maano nsii. Tafra kyɛ, ɛha ne asante kwan ware kakra. Na seesei a yɛabɔ abubuo mu awie yi, yɛrentumi nkɔ yɛn akyi
na yɛnhyɛ da foforɔ a yɛde bɛba abɛsrɛ ɔbaa no enti mobɛma yɛn kwan a anka yɛbɛgyina so asrɛ awura akyerɛ ade na yɛada ne tiri ase prɛko. Ɛno de ɛnyɛ bɔne wɔyɛ no saa daa. Wiɛ akwaraa anane sɛ adeɛ fɛfɛ bi a ne babarima ahu wɔ fie ha nti na wabɛbɔ abobuo mu ama mo ahini no adeɛ no ɔpɛ ɔde ɔse reyɛ ɔyɔ enti ne nsɛm bɛtitwa akɔtoa fua nea ɔde rebɛsrɛ ɔbea no ama ne ba ne no. Apiedu de nsa no de ma akwansa. Mo de ose ayɛ ɔyɔ ampa. Nsa no yɛsom ne wɔfasoa no yɛde no ma ɔbarima bɔ nsu. Montu nsa no na yɛnum bi. Dabi hwɛ nkakra nsa na onipa a yɛrebɛnom ne ti nsa no wɔ he? Akɔnnɔbea akyerɛ wɔ he? Dama ɔhyɛ dan mu. Otubea hwɛ frɛ wo ba no bra. Otubea sɔree na biritia bi akyi no ɔne akyerɛ bae. Awura akyerɛ wo nti ne guadataa yi akora nane a ɛyɛ w'adamfo bonsu na akora abɔfo na egu ha yi wabɛbɔ pon akyi agyina so asrɛ wo nanso esiane sɛ obi nsetiodo mmatoa nti ansa na yɛbɛnya ahoɔden anom wo ti nsa no ka wo koma mu asɛm na obiara nti bi yɛnom nsa no anaasɛ yɛnom. Obiara apagya n'ani hwɛ akyerɛ anim. Fɛre nko ara nti wɔasi ne ti ase. Monom. Mo ne kasa. Akyerɛ de fɛre fii gua no mu kɔ. Aka asɛm bi akɔ. Otubea sɔre na wo ne wo ba no nkɔgyina na bisa no sɛ sɛsɛkwa ne ho adan ana. Sɛ ɛkɔba saa a na ɔbarima bonsu afi yɛn atiko de aduan ahyɛn yɛn ano. Ɛno de na anka ɛho asɛm nko nea meka yi meboa. Otubea san ba begyinaa gua no mu. Ɛte dɛn? Bɔne biara ɛyɛ. Ɔbarima agyema no. Nwie amane a ɛka ho no nyinaa ansa na yɛanom nsa no. Agyeman ne afirie ne apeadu sɔre tuu agyina kakra. Sɛnea aburi ama ne te no, ɔsra ne aseda sika, sibi abien ɛne mpɛsoa aduosia no ni. Kwansa tom. Sibi mpɛsoa aduonu a wɔde kɔkyerɛ awaregye yi hyɛ nhoma mu ni. Kristofo nsa sibi baako mpɛsoa aduonu ni. Ɛno de mɛso mu. Awofo kamboba yɛ sibi awotwe nanso owura ne pɛ ade a ɛyɛ fɛ nti wɔayɛ no sibi aduonu baako. Nkontafo sika a anka efi mpɛsoa aduowɔtwe no kosi sibi baako ɛne mpɛsoa aduosia no ɔno de wɔayɛ no sibi anan mpɛsoa aduonu. Afei ɔbea no ayɛyɛde a anka ɛyɛ sibi anan no ɔno de ose okura ne nsam sibi aduonu baako nea ɔde da ɔbaa no ase ne. Afei okura wɔn nsam sinapo ntimpan abien bi yɛ adaka ne mmaasa adaka
nea wɔde da ɔbea no ti ase no no afei nea edi akyiri koraa ne ɔbea no ase bisa kaa ne n'anyamesɛm nhoma sika no nyinaa yɛ sidi 50 mpɛsoa 20 woyi kristofo de sidi baako mpɛsoa 20 no si mu a ɛka sidi 49. Apiadu de sika no hyɛ kwansansa na ɔkan hyɛ. Saa de wayɛ ade mompene wɔn ɛ mompene wɔn ɛ mompene wɔn ɛ Begwafo no pene awɔho no. ade na ɛyɛ kɛseɛ yi eyi de obi wie bi wɔ kurom ha da yɛda mo ase sɛ moato yɛn ba no anim saa Papa Apiadu yɛbɛda mo ase. Akyerɛ nkurɔfo sɔre da a Apiadu ne awɔho no ase. Afei muntu nsa n'ano na yɛnum. Afɛrɛde nsa ne kɔnkɔ baagwa mu. Na n'aba sɔre sabaw ne ntama. Afɛrɛde kɔnkɔ hyɛ ne nsa hwie nsa no bi guu mu. Na n'aba yii ne nan mpaboa dan n'ani kyerɛ ofi no aboboa ano fii ase gyaw. muntu ano na memfa bi nyaw kakra na nanom nsamanfo abosompem abosomagua munye nsanom osudum nsa tua nsa mo adaroma mo nana akosua kyerɛ a ɔyɛ ɔyikuni ɛntiri ne akonɔbea ba aso aware na osantini barima bi a ɔde ɔsɛe bonsu a ɔyɛ oduanani si ɔne no bɛtena osi a wayɛ ne de yi nkoara na n'abusuafo asoma abegye akyerɛ aware ama wɔn ba no monhyirahyira wɔn momma wɔn ahoɔden ne enyinkyɛn nyansa ne nhumu ahobrɛase ne abotaase ɔdɔ ne biakoyɛ ɔpɛ ahode a momma wɔnya bi wɔpɛ sika a ɛyɛ ɔkasatware a wɔnya bi na wɔmfa bi nhwɛ wɔn ho ne wɔn mma awofoɔ ne abusuafo momma wɔn wo abaduasa ne ɔbobaa korokorowa nnipa busuyɛfo biara a ɛkaa ne nko a akwaware no agu na wɔanya wɔn aserew wɔn no momma n'anim nyi ase yɛn a yɛahyia ha nyinaa nkwa so ɔsɛe bonsu ne ne yere akyerɛ nkwa so mommɔnkɔ na yiye mmra mommɔnkɔ na yiye mmra mommɔnkɔ na yiye mmra akora mo ne kasa Afɛre yi abɔfo no ahate na ɔhyɛ abusuafo no nsa. Agyanom ne awonom. Afei obi wɔ atutusɛm bi a ɔpɛ sɛ abɔfo no de ma ɔsɛe bonsu te a ɔnsɔre nka bi. Agya ntiri yaseɛ. wiɛ na ɛka kakra ɔpanyin Apiadu tie na nto ɔpanyin anane abɔfo no na wɔsan kɔ a wɔn amama ase ɔsɛe bonsu ate sɛ me babea akyerɛ de ɔyɛ maniwa kurutia yi si meka sɛ maabɔ ka mayɛ no a ɛnyɛ dɛ efisɛ saa na ɔno nso ɔsɛe bonsu nso n'agya ne wɔfanom abɔ ka ayɛn no nea mepɛ sɛ edi n'asum dɛm a ne sɛ nokwarim no na nka mempɛ sɛ ɔbɛware ɔhɔho anaasɛ ɔbɛkɔ akyiri enti sɛ wabɛgye no aware na ɔne ne rekɔtena a sɛnea wafi ase no ɔmma ɔdɛ nkodu nkoa
mempese obeye no biribi a ebema manu me ho se me de me maa no aware enti mesra no ya onso ni mu yie omma okoma nne no na omma ona edegyawo da bia 70 unya takufa da bia 70 unya takufa woni tro na momfa tro nsie wonfa odo ahobrase aboto ase ne biakoye ne anigye ntenase a womma otamfo ente wonka mishira won kosakose yɛda ase awura me nso mɛka kakra ɛyɛ m'anigye bebree sɛ nnɛ wabɛgye me wɔ faase akyerɛ aware ɛfiri sɛ yɛpɛ sɛ ɔbɛwo afɛi abusua no ase m'anidaso biako pɛ ne abofra yi enti mɛsrɛ onyame sɛ ɔnhyira ne yafunu so na ɔnkyekye abusua nea mesrɛ owura ɔsɛe ne sɛ ohunu no a ose ɔne ne bɛtena no a no na sɛbi ɔnna adagya enti ɔde no rekɔ yi ɔmma ɔnkɔda adagya na ɔmma ɔkɔm nkɔde no mesrɛ no ara sɛ ɔmfa mmea foforo akyide nkɔhaw me wɔ faasewa no ɛfiri sɛ ɔbea biara yɛ ɔkorafo nanso akoratwe de ɛtete wɔ bea mesrɛ no ara sɛ ɔmfa abosase ne no ntena mpanyin se wotɔ ɔbu ase gua atate a wohu ne mmerɛbo enti ɔmfa ɔdɔ ne anigye nkɔtena maase no nkae sɛ ne yere bɔka a ɛyɛ ne ka nanso onya siedi a ɔde ba n'abusua mu na wie mo ne kasa barima agyema aka asɛm biako moabɛgye aware no ayɛ aman no nyinaa awie na dabɛn na owura ɔsɛe bɔnsu pɛ sɛ ɔbɛhyia ayɛforo de ne yere kɔ ne nkyɛn ɔnhyɛ na wama ankyekyɛ ɛfiri sɛ nsakyɛ wɔ toa mu a ɛyi hwa ɛni da so sɛ ɛrenkyɛ koraa megye mi di sɛ akyɛ koraa ne buro nya mu ɔsɛmpa ɛnde ɛsɛ sɛ yɛfi aseboa yɛn ho nansa yi ara akora kwansa wɔ hɔ yɛbɛda ase na yɛasrɛ kwan akɔda ɛsiane sɛ owu adi nti na ahɔho no bɛda na ɔtena anɔpa ɔbɛkra mo asi kwan so yɛbɛda ase apeadu adweman afiri ne ɔsan kyiakyia nnipa no nyinaa daa wɔn ase na wofii adi munue ne nwunu o yɛkuro ɔkasa kyerɛɛ otibia saa de akyerɛkyi yie wakofi baabi pa me sɛ ɔbarima no ho yie papaapa ɛbɛtea so saa daa obi hu obi praban nhunu nsi enti ma yɛntwɛn nkakra ansa na yɛdi apɛn yo ahwɛfo yɛda mo ase sɛ munya abere etie yɛn ayɛ yɛn anigye sɛ saa bere yi nyinaa moda so hwɛ yɛn na sɛ wobɛte dede kakra bi wɔ akyi a yɛte dan pɛn na osu risan de nenenenene a degye wo nim ɛno nti sɛ wote sɛ yɛn kasa no akɔ akyiri a yɛsrɛ sɛ momfa nkyɛ yɛn ɛyɛ osu yɛtɔ nti na ɛma mo nte yɛn kasa no yie saa no na mmom yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden na ne yɛbɛyɛ a mo nso mobɛte biara no yɛayɛ yo na dwumadi no atumi akɔ so yie yɛakenkan ɔfɛ ɛtɔ so abien no ne fɛ edi kan ama yɛahu nea akɔ akɔsi mu abɔfo a wɔkan sɛ wɔbɛsoma wɔn afi asante mampɔn no wɔn atumi asoma wɔn aba bɛdu
asafopanyin wɔ wɔ aburi ɛyɛ apiadu so wadi wɔn anim de wɔn akɔ akyerɛ abusuafoɔ amane bi ɛsɛ sɛ fata wɔyɛ biara no wɔn ayɛ ama ayɛ fɛ wɔn atumi ayɛ biribiara ma biribiara nso akɔ tɔɔten na nsɛmmisa kakra wɔ hɔ na saa biri yi a nyɛ me nkuto na mete ha yi de na abeguafo a mene wɔn wɔ ha ɛna me kenkanfo wɔn a ne yɛ ne wɔn bɛdi nkɔmmɔ biara ɛsɛ ɛfata wɔ mu na ɛne nti mekɔ so bɔ nkae sɛ wowɔ asɛmmisa bi adwenkyerɛ bi nso a na ɔde afa comment section hɔ na mɛpɛ bere akenkan ne nyinaa ama wo sɛneɛ ɛfata na masɛmmisa a ɛho hia ɛna no dufɛn ɛyɛ kɛse asɛmmisa ne nyinaa ne sɛ yɛhwɛ ɔkwan a wɔfa so gye akyerɛ aware no a wɔbobɔbobɔ sika so ɛwɔ mu na mpɛn pii no sika biara wɔwɔ dodoɔ a wɔgye anaasɛ dodoɔ a wɔgyina so gye ɛne nsampo dodoɔ a wɔgyina so gye na yɛhwɛ ɔsɛ ebonsu abusuafo ade a wɔbɛyɛ wɔ aburi ne de a na ɛrekame ayɛ sɛ wɔn ayɛ ama atrapɔw ɛne dɛn a sɛ sika sidi baako ɛne mpɛso aduonu ɛne wɔhwehwɛ a wɔsɛ wɔn atoma akɔ akɔdu sidi anan na eyi nyinaa no masɛmmisa ne nyinaa ne sɛ obi wɔ ho kwan ana sɛ wɔde aware ho nkrataa gu n'anim sɛ eyi ne wɔhwehwɛ afi ne hɔ a ɔde bi ka ho ana ɛne ti maa baguafoɔ ha yi me ma mekasa nware bɛti obiara ne asɛm na yɛahwɛ baabi a nkɔmmɔ no de yɛn bɛkɔ akɔsi ɛne nti yɛfi ase afi mama ɔkraku nkyɛn ɔno na ɔyɛ ɔpanyin a ɔda yɛn mu na wabua yɛn nti mama sɛ wote ma asɛmmisa no yɛ a ɛyɛ na wɔde aware ho nneɛma anaasɛ aware ho nkrataa ma ɔbarima bi sɛ eyi so na onyina no mfa mɛyɛ wɔ mba bi ho ade a ɔwɔ ho kwan so ɔyɛ nneɛma no ma ɛboro so ana obetumi ayɛ saa a ɛne sɛ sika ne ade no wɔde bɛhyɛ obedi ne asɔfo homa no a wɔde ama no so sɛ nini na mmom ɔno ɛpɛ ne yie nti ɛna ɔde bi aka ho anka na epo de anka wɔ mmɔ so na ede wɔn abusua no ade no yɛ wɔn fɛ na boro wɔn so nti wɔsɛ sika biara ɛsɛ wɔto bi sidi baako mpɛso aduonu wɔsɛ sidi anan wɔsɛ yi na ayɛ ne sɛ ɛno na ɛsɛ ana wɔhoran adekode a wɔbɛyɛ medase na yɛahwɛ mu yie bio a ne fa bi no na nyɛ amammerɛ no ɛne wɔresɛe no ɛsiane sɛ ɔkyerɛ bi ɛnɛ na ɛyɛ ɔsɛe bonsu aware ebia na me yɛwɔpopi a mereteɛ yi ɔkyena me nso merekɔ akɔware wɔ aburi mekɔduu hɔ nom wɔsɛ naano ɔsɛe bonsu bae sidi baako no waba abɛtumi akɔ akɔdu sidi anan ɛne nti sɛ menkura sɛe sika no a me nso merentumi nware no bi ɛnyɛ amammerɛ na ɔsɛe bonsu resɛe no wɔn a meka bi sanka asɔfo homa no a wɔde ma ɔsɛe bonsu anka ɔnhwɛ ɛno so na anka wɔnhwɛ nto bi na nea wɔde bɛhyɛ mu a wɔde bɛhwɛhwɛ ho no anka wɔn mmɔ so na asɔfo ma ahoma wɔsɛ fɛsɛe sika yi bra wɔsɛ fɛ yi bra ɛno wɔ hɔ bɛnti sɛ ɔyɛ maayɛ esɛ nti ɛsɛ wɔka ka ho nti nipa na ɛyɛ wɔn dɛ dodo na wɔhoro anade na ɛkɔsi saa. Me na kaa se wobɛgye ɔbea aware list a sika ɛwɔ so no tumi de bi ka ho ma ɛyɛ fɛ mede kakra bɛka ho kakra wode bi ka ho ma ɛyɛ fɛ ɛyɛ ampa na mmom wohwɛ wo kotoku mu ansa na ɔsɛ ebosu yɛka nhoma na ɔfa edi kan ne mu no akɛsesɛm wɔ n'ani so kakra ɛna wode bi reka ho dɛn wosɛ sidi baako sɛ na owura yi kan yi ɔkyena obi bɛware wɔ kuro no mu a wosɛ sidi baako na obi aba ma wɔbɛtua sidi anan ne nea ɛkeka ho a ɛsɛ sɛ me nso yɛ dɛn metua nea ɛboro saa nti wode bi ka ho de a ɛyɛ mmerantesɛm kwa sɛ na homa no ka na ɛgu Guasohantan kwa nti nea krataa no de ama krataa no koraa sɛ homa no list no fi asɔre dɛn mu nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ asɔfo no sɛ sika wɔ hɔ ɛna wɔn wɔ sɛ sika ani hɔ anaa wopɛ sɛ ɔkyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ Guasohantan kwa ɛsɛ sɛ wode bi ka ho ebi sɛ wohwɛ wo kotoku mu a ɛho hia koraa wode bi ka ho dɛn ɛbɛma aware koraa ɛtu atwa na mpana ɛna ɛbɛkɔ so ɛsan sɛ sɛ mehwɛ me kotoku mu a mɛka se
akyerɛ aware obegye ɛdɔɔso dodo na afei me kora no si di baako no mepɛ sɛ woyi so ya na afei wobɛhwɛ no ɛdze ane aka aware no kora ɛnka ɛsiane sɛ mpena mema no bɛyɛ mpɛ so aduonu mu a yɛwɔ hɔ asomdue wɔ hɔ na obi abɛyɛ aware kokuro yi na mede bɛkɔ fɔm pɛ m'anim akɔgu ase wɔ aburu ma nkɔhyɛ me yere kora anuonyam nti anka wɔn ma yɛ list na nea ɛwɔ mu no yɛbɛdi so ya anka ɛno nso bɛboa sɛ owura bonsu ɔno nokura ne sika ɛna ɔsɛ ɔbɛyɛ deɛ ɛma ɛboro so a sanka mede mu sɛ ɛnyɛ bɔne bi a wayɛ yo wakyerɛ wadwene ma obiara nso regu so rekyerɛ n'adwene na me a meteɛ me haw a merekasa ama mmeranteɛ a ɛwɔ wiase nyinaa ne sɛ ɔsɛ bonsu raise marking scheme ni saa marking scheme no ho asɛm ɛna mereka saa bere yi nti na ɛma mebisa saa nsɛm yi ɛsiane sɛ nneɛma bebree ɔyɛ ɛwɔ mu fa bi wɔ hɔ mpo a na ɛsɛ sɛ anka snap ɛna ɔde ba wobɛhwɛ na wama huski so ɛyɛ aborɔfo nsa yɛntumi mfa snap bo ntotoeɛ no ho ɔkyena bi wobɛhu abusua bi wɔse ɛnɛ de yɛnye snap wɔ ha bi o sɛbi yɛde yɛ abosom ho nneɛma ɛnɛ de yɛhwehwɛ huski na aware no twam a yɛtumi de asi ɔpɔn so na yɛde ayɛyɛ ho yie ɛno nti mini ampem daako nso pasal biribi fa na mmarima wɔ mpanyin buru BBC sɛ koogyan ɛne atakora ɛredi fufuo a ɔbaako di gya baako ɛna sɛ obi fi sare bi obi fi ayɛgbɛm no wɔkɔdɔw asase a ɔbaako bɛdɔw asɛn baako enti sɛ obi de kogya aware a ɛyɛ dɛn a obi de ɛbɛdɔɔ so akyi bi ɔsɛ ebɔ nsu ho wɔ bi yɛka nhoma no koraa yɛhu sɛ ɔsɛ ebɔ nsu adwuma panyin wɔtua ne kɛyɛ nti ɛsɛ sɛ ɔhyɛ ne yere anuonyam ɛsɛ sɛ ɔhyɛ n'abusuafo nso anuonyam agyema nso de kasa no ɔsɛ obi na ɛsoma a na ɛyɛ n'agya anane nso ahyɛ ne nsɛm ma ama wɔde abɛgye aware ama ɔsɛ ebɔ nsu nti ne susu sɛ ne kwan anen ɛsiane sɛ ne kotoku nwuo bi na ne ho yɛ de nti ɛsɛ sɛ ɔyɛ akɛsesɛm ɛsɛ sɛ ɔdi mmerantesɛm wɔ guam mmere ɛna ɛbɛkyerɛ wɔwakasa bi sɛ wɔyɛ neɛ fata ansa na yɛayɛ neɛ hia wokotokum wɔ bi yɛdi akyi deɛ ade sɛ yɛbɛhwe wɔ asufra wo wokotokum wɔ bi di a aneɛ ɛsɛ sɛ anka wobɛgye krataa no koraa na wobɛyi wosu sika danma na wode aba anuonyam hyɛde wobɛbɛyi wɔ wosu kora wɔte mu kan na yɛ akuraa wabɛdwiri wasi na aborɔsan ne yɛhu sɛ wokotokum de wowɔ bi de woayɛ adeɛ ɛfrɛ no krabɛhwɛ wosi ade wei esii so obi nyɛ bi da na ne ɔsɛ ɛbɔ nsukyire yi de ɛyɛ akɔyɛ sɛ ɛyɛ Guasohantan sɛ na medi kankan sɛ yɛhwɛ adwuma na ɔyɛ no a woyɛ adwuma wɔ bank sika korabea ɛno nkyerɛ sika no yɛ wo de worekan ama obi nti ɔno no ahyɛnse no ɔde n'adwuma na etu ne ho sɛ n'akasa no ɔwɔ sika na wɔtua wo kɛyɛ a sɛ sika no a wode bɛkeka ho no nyinaa no deɛ wɔre wie akɔda kɔm ana daabi deɛ wɔre wie na ɔbea no adwuma yɛde sika kakra ahyɛ mu na adwuma no akɔ so yɛn wɔre wie nkɔda kɔm yɛn wɔre wie nkɔda adagyaw nti ne yɛyɛ ne kwan so nkakra nea aso ani ansa na yɛn ka sɛ yɛyɛ adwuma wɔ sika korabea na nti ɔmampanyin nso bɛware yɛ anganya asɛm ketewa nti yɛyɛ no nkakra nti ɔsɛ ɛbɔ nsu de no ɛbɛwie akyi no ahwɛfo mu ambɔ mu ne ɛkɔsi ɛyɛ Guasohantan kwa menua deɛ yɛda ase ɛme sɛ yɛka biribi sɛ ade no afiri kuma no wɔ so no afiri asɔfo nkyɛn hwɛ sante mampɔn a ɛyɛ kristofo aware no wɔ baa bɛgye nti me deɛ anka mefa mu ni anka sika no a ɔsɛ ɛbɔ nsu yɛɛ no ahohoahoe ade no anka nte sɛ wɔbɔ ɛno so na mmom wɔhwɛ list ne so na nea wɔde maa no no anka wɔkeka na mmom nkurɔfo no ɛbaeɛ no sɛne yɛhui sɛ fie wɔ bi nti wɔpɛ sɛ wɔbɛyɛ because ɔrɛ ntiase no na ɔsɛ ɛbɔ nsu no abɛyi ne ho adi wɔ aburu ama wɔn ahu sɛ ɔyɛ ɔmama nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ na ɛtew anim nanso ne nyinaa mu no mmoa ɔda me anso sɛ ɔbɛka ne bi kakra Helena Kɛse ɛwɔ sɛ anka ɔsɛ ɛbɔ nsu bɛgye list no sɛ na ɔsɛ ɛbɔ nsu no ɔpɛ sɛ ɔhu sika ko a wogye ɛwɔ aburi hɔ no a wɔde yɛ ɔbea ho ade no nti na akɛsesɛm nti na ɔbɛgye list no a ɔpɛ sɛ ɔde sika no bi ka ho na ɔde kɔyɛ ɔbea no ho ade list gye no sɛ ɔbɛkyerɛ na akɛsesɛm no ɛno ani list gye mu
ɛno ni list gyew wofɛ sɛ wokyerɛ nyantɔboase asa sie me ɔsɛ ɛbɔ osu wɔ sika fo mu sika foforɔ ɔbɛware a wɔkɔgye list sɛntiri wore ka akɛsesɛm yɛsono sika ni na ɛsono piremɛni ade yɛ sika ni ɔsɛ ɛbɔ osu bini abia mepɛ sɛ bibisa wasɛm sɛ wasu mafiri na ɔretwɛn adowa ana okisi na akɔ no wansan na ɛdɛm a wobɛyi na na ho yi ɛsane sɛ okisi so a ɛna wakɔ akɔto ɔwansan kakra enti mebisa wobɛyi na na ho yi me nua no bisa mi se because hwehwɛ okisiri ma bɛto ɔwansan ya meyi nana wɔn fɛn no mu dɛ bebree ntina wiase o wo de saa akɔ akɔwia okunu sika de atɔ nam ɛbɛyɛ obiri mu asɛm nti yɛmfa sikasɛm ntoto nam ho wabɛgye krataa azɔ kɔ warɔbea woyɛ saa kora wɔmmu asɔfo no wɔmmu wɔn anim tia asɔfo si yɛgye sidi baako wosɛ wobɛma sidi anan worekyerɛ bɛn ɔte bɔkɔɔ soɔ nanane ɛyɛ baasɛm ɔte bɔkɔɔ so nanane me fiase na osi a akyerɛ no wɔ baa hɔ no wohu sɛ ɔman ne nneɛma yɛ akɛse nneɛma akyerɛ ne mu nsa nom o sɛ akyerɛ sɛ ɔba nkrankyɛ yɛ akyerɛ nyɛ ɔpɛ sɛ ɔrezi ne ho wɔ akyerɛ side na wohu sɛ ɔyɛ wei sɛnea akyerɛ hu no saa na ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ akyerɛ busuafo ma ne nkyerɛ na akɛse sɛ yo ahwɛfo nkɔmmɔ ne mu ayɛ dɛ na yɛsɛ wosɛ wodi adwene da akyi a wobɛhwe fira wo Agoru no nso yɛ dɛn na ade resa nkurasefo ne akwantifo nyinaa ɛne nti yɛbɛhwɛ nneɛma baako abien bi bere a wofi asante mampɔn bae no wɔde kasa bi di dwuma ɔsɛ hyɛ wɔn ma wɔn nsa no bi na yɛnyi wɔn ahatae yiw wɔka sɛ wɔreyi obi ahatae a mama ɔkraku ne serɛ wa sɛ wobɛtumi akyerɛkyerɛ mama yɛn a mɛsrɛ sɛ ayɛ sɛ wɔde nsa akɔ baabi wo a wode nsa no bae no ɛsɛ wɔma wo bi nom na wohu sɛ nsa a wode bɛɛ bɔne bi nnim nti na ɛdɛn a wotu ano pɛ me na mede aba nti ɛsɛ wohwie bi ma mena me nom ɛno ne wɔka nsi yɛyi wɔ ahatae ebi wɔ hɔ noma na ɛnyɛ nsa mfuto ase sɛnea ogu so ka na nam mu nso wɔn akum aboa bi wɔ baabi woso wɔnyi obi ahatae nsonsono bi da ɛne yɛyi ntɛm anaa nipa kyerɛ baabi sɛ wode aboa oguan woyɛ biribi ne wɔbɔ wo ka anaa ama no biribi na wode aboa no kɔ ne wɔkum pɛ woyɛ a wode bae no ɛsɛ wɔyi wɔ ahatae ahatae no wɔbɛyi ne serɛ baako na wɔde ama wo na ɛno kyerɛ sɛ wo na wode bae nti wo paati bi maasɛ mi sɛ yɛtwa to koraa ntana yɛde dwumadi no baawie yi mebisa sɛ nti tete bere ɔkwan a na wɔfa so gya aware ɛne nnɛ bere mu yi nsonsono bi aba abɛda saa nneɛma dwumadi abien yi mu ana tete bere ama no ɛno ɛne nnɛ di ɔkwan a wɔfa so gya aware nsonsono aba abɛda mu ana nsonsono bebree abɛda tete ɛne neidi de ɛyɛ aborɔfosɛm paa a nneɛma a wɔde gya aware no wonni bi a na afei wosɛ ɛyɛ afam ebi sɛ worekɔ obi aware ase a na wosi wɔfrɛ biribi sɛ decorations no nko ara yɛ asɛmmu wosɛ nneɛma bi di sɛ abɛkɔ baabi koraa wɔde agbefo famidwo yi wɔde ayeyɛ nneɛma agbefo famidwo ansa na abɛkɔ akɔnya bi na de aka nso saa nneɛma no ɛni wɔ yɛhyia asa so nsa wɔde aba wɔde eyi aba wɔn abɛyɛ biribiara kama etu atwa ɔsɛ de nipa na yɛbɛbɛ nipo wohwɛ ɔbea akyifo na ahwɛ ɔbarima akyifo a ɛyɛ adehyia anka wofi asante mampɔmu anka ɛbɛyɛ ka abien ana abiesa ɛyɛ nne yi de a ka abien ana abiesa nea ɔba bɛgya aware no hae kaa ama wo wɔso afa kaa mesi a obiara nkɔ yɛsɛ wode kaa bɛn wɔso wɔpɛ ne fɛ nti wɔbɛhae kaa no ɛyɛ ka ne nyinaa ka Guasohantan because wɔrehoro ade no na akyiri no wakɔtena fie adi awerɛho ne yi so de kan no deɛ nte saa wɔtu nipa baanu de fie sante mampɔn na bae ɛna nipa kakra wɔn kran
koraa mi sɛ wɔn po obi ama bi ɛyɛ santema mpɔnpɔn na nti nne aware ɛne kan aware no nsunsun kɛse dɛm na yɛhwɛ nneɛma a wɔabobɔbobɔ so yi ɛfa nsonsono yɛ aba abɛda mu a wonye ni sɛ ɛno na ama mmerante bebree ntumi nware yi ɛno de ɛyɛ ampa mmerante bebree reware a na ɛreyɛ ka ama wo because wonni bi wonni afɔ ne ade sɛnea worehwɛ ne nneɛma rekɔ sɛ asomasi kɔ ware paa ɛhwɛ ɔyɛ ɔbea nankasa reka akyerɛ ne kunu no wɔbɛware ma oyi no waahu wɔbɛyɛ sɛ waahu ɛne yɛnhwɛ ne ɛne yɛnhwɛ ne ɛne yɛnhwɛ ne na akɔbɔ nti wɔbɛyɛ nso a ɛsɛ wɔ ani grand a wohu sɛ ade a wɔreyɛ ɛsɛ ɔbarima sɛ maahyɛ kente ɔbea sɛ maahyɛ kente wɔn a wɔdi akyi wɔsi wɔn a na ɛtɔ wɔn ade nso ne nyinaa yɛ ka ɛyɛ nipa baabi baasa bi de yɛatena asa so ɛne yɛn ahyehyɛ a yɛwie ka biara nnam yo mama ɔkraku yɛda wɔ ase ɛne nkyerɛkyerɛmu bebree a wɔde ama yɛn ɛyɛ yɛn anigye ɛyɛ yɛn ahohoahoa sɛ ɛnɛ nso waba bɛka yɛn ho wɔ ha na yɛtumi de dwumadi aba ɛne nti ampemranko nti sɛ wona woyɛ ɔbea a ɛna ɔbarima bi ba bɛwarewa saa nneɛma yɛ ɛnɛ wɔhoahoa ho pre-wedding photo shoot ne nanasefo yi wona bi bɛha wo kunu mekasa sɛ ɔbea deɛ a ɛne mɛka se mepɛ yɛho nso ho so yɛ a ɛmɛware m mepɛ pre-wedding photo shoot ne bi mepɛ decoration ne bi cake ne nso mepɛ ne ɛto aso bɛyɛ anan me namfore ba m'abusuafore ba ɛsɛ sɛ ne nyinaa ɛka obi ano na wɔkɔ a wɔn akɔdi ho adanse pa nti me deɛ a anka mepɛ ne hyɛ pɛɛ mekasa sɛ ɔbea onya kora limousine Range Rover ɛne wɔde betwa kuruse wɔware wie a ɛhwɛfo yɛda mo ase aha na bere bɛma ho kwan me adi dwumadi nyinaa bɛbɛ wie asɛm no ameme bise mepɛ ne ne de atra me ititi wa baba shop ɛne ana ne Jacqueline Enterprise major pharmacy a wɔtonton nrupa ɛwɔ Akropɔn ɛna ɛbɔ yɛn kyido me adi dwumadi nyinaa brɛ mo yɛda wase sɛ unya abrema yɛn nana safori ɔno ɔyɛ chief executive ama Kenkan me dwumadi anasɛ Akro live dwumadi ɔne sɛ jo wɔn wɔ gyinagyina akyi ma technical team bibia kɔɔtɔten ma ɛbɛguafo nso a moba yɛ ma dwumadi kɔɔ so mobɛkyerɛ mo adwene mobɛboa yɛ ma Kenkan no kɔɔ so me de obi bia nso ase nyame boa na wɔtwe yɛ te sɛ saa biri pɛpɛɛpɛ yɛbɛsan ahyia na yɛato yɛ Kenkan mo so yɛda mo ase ahenewa yɛda mo ase akurontɔ